India Fia Amankwa Tamaklo, Memoakwa Basonko do Badum TV, Badwam Health Tips, so. Na wachi yesua die wa fei ne de kan hye no so se adwada de kosi fia de bia sima be num yedi nkomo hwe akomode emu ensem na wachi mu enkomo no eye hearing loss se wasem tie e wo fom ye kan sema se wonte enye sa na tie tu hunu sonso a ye ne anti gima medi hu nkomo no a rashe bra kolebu sesie ne bra behwe de yekoso e waso ene ye ba behwe ne management no say ne koba obesi manage no de afa me dem point ase yawe bia hawa trubeka ho sisie ana wo frɛ na ne number na wo ye screen so no na watimi ne de nkomo ade jima ma yemo akwa benenso ye da se yenhwe management se koba se obi wo problem sa no akwa ben ye fa so manage no into that say your management your various levels. Okay. Number one is prevention. Prevention no body run na say church amount for send obetumi keep one so ye na emma nyema bia obetumi esi ano no emba into for instance near tire bebre nte ye yasom eno ne the commonest obi atumi fa bibia or fa ntakra or fa yiwasum no bi nu na som sa eno no ye church against it and I say church say my nyesa me sense ya ne mukekai o ai onyankopon abo aso no se ne be no ankasa ebe yi ne ho to bon say ye kasa ye resa de ye nante no na efi no epia babonten but to de be obi wo hana ne de no emu aye duru nti no na emu esi emu sisa obi hu se aye ho kirewo to kwa ye behwem na ya huhu mama wo anti de wo ka che se mu ekeka ye hu se efia bamu na esi e de ba mo ho na mo meme ye mfa enti ne enya yi wasum ton enu ne asa yi wasum no yetumi ton but ye de fa aso no enyi se ewrem ho esanse no kran na minim se wo de ade ne nu wasum se finu do so kra epu nu eni keke na epia ko etire afi so bi wo ha na bi o hwe a dwenwo gu na som nyema bi wo eku aso no adwenwo de ye nka se eku aso but e bia na wentumi am process nti etumi ha adwo bi so ha no akọ pharmacy no akoto eduro egu na som wonim ne ye waso no nti prevention is very important for us afi so antibiotics ne ade no ye to a doctor antroye no na yama eno so abre ase esanse ni pedua no bia wo se ne ane de na esifa ebi wo ho a otumi nya effect na ntem wo ko to antibiotics be betumi ahawo nya ade na wonim se na me fie ye try kakra na nsia na me amahwe ase makoto bia bisi wo me try pa me sister ye ENT ya de tu na oka na te se wo ho na ho tete wo te se adwuma ye ne de ayi ahye wasomo na bi obeyi na ayefie na nyefe ahunza ye ferry nti no na de ahomete no akoto na wo clean mu anu nti na me eyi o nti wo hu se eba bebre sai no ansa wo kwa de ye nti obehwe mama o se fi no wo mu a enim de ana che se wafa ne sa nti bibie ni ana ya twen aben hospital ho na ya na bi wo ho se umunim keka ko na ye wasum so here no ye fa ye diagram ya connected to the nose nti say ye fa ye hu ade ye a enam ya ewa ye hwene no echi wa ha nti sa connection wo nti umunim keka wa na se wasum keka wo nya cold a e affect sa tube na wa ha no na fa ama wasum so emu aye duru na se wasum so mu keka wo ana bebu ho so wo allergy nti nimnimu ekeka no na somso keka na wani so ekeka wo nti ni nyina se ubekọ hospital na ya hwe se den no problem no na yetumi aso ano ama wo nti ene de mante hwe kura no a wo se mi emfa nwura ya so nim na mum ye de pepa ho wo de pepa around na efi no ene o kina nyame ya admo wada roma na wo ne ye wie ene emfom si ha eda se ye sure se wutie nsem na ye kan ye pa nyame ya adom ochina ye beto so endpoint homeopathic clinic na da roma ochina de pachi na hwe ye nim